Yeah. Asoma mama nyina ha. Abiache ba ku bi abiache na se le chenra. Dey di ka fast na bo twedi ampoko abeto so bo sabi oton so ba wia. Oba hu ba ham. Oba am no ba no ma do boy ketrema da bodwo ne mo jadie mo fisane a. Eja nyankopon na dom arakwa. Abiache ba ku biem, abiache ba ku. Ene eye sebiam sebia nya adoa, ene eye fiada. Ene eye fiada, ene ne efiri mu. Edwada eye dwododa, ebrada ne abrene ho. Ebrada yebene ho okuada eye oku, ebioma ekusu. Yawada enam se ne awode ye na ekusu ntino yawada na ye ho awo, yawada ye ho awo. Efiada ne efiri mu. Fiada ne efiri mu memene da ene ye memena asem. Na kwasiada ena ye sisi bibia ma biada na kwam. Enti adansu ni nyina no e wasekire na sebe edwumadi edie enimu na ba ewo mu eno na mede sa ade ma ntine eye fiada ne ne efiri mu ne ho afi ene fiada na sebe mu sebe nya adoa ede kai da twedi ampoko abiase kokoko nyankopon na tumala kwa ne da so te ase na no mabosom ne ensama mfo so ne koye mo wa ko ne asa nyina mu Kesse media hwefo nyina mamu nyina so aha ba ko biem damase abiache won wadi afe na obu na kan na gum na TV film na de bika wan se de maka ene ye afofida ene efiada na ene yade sua no ensem bi akosofo Akwasi awia sofo Akwasi awia obeka nsem bi obeka nsem hunu ensemfo enfrani ma asem na ya na amanfo nim se o ka asem bi to social media ene wiase aba no e yade eda ho dada na sabe ka fra champanifo so unum tabu afa ahwini mu no na wo kire kwai ebia ne ene di kai na ohwem ya meso se ndie ne hobrase kwan so be subscribe no wa share na do comment no di ato e di amam fefefe waso da ye bi onti ase e ba se kire onti ase sunsum se bi onti ase anwensem abakosem sunsum sem amamre ne amane nyina no open original quality papa Jisa Kesse media na beti media ma wo wonya na bia Kesse media ye nkyerɛkyerɛ ne adesua edamufua ewo abe fontentan a YouTube, Instagram, Facebook, TikTok en na sefua aka nyina efrese titi obi ka ena titi so obi kyerɛ ye dwumadie no de ti ne na nyina ya titi obi ka ena titi so obi kyerɛ ebi na mede ma wo yi na sofo Akwasi awia abeke kansamfu bi de ato ho ofise o kan watra no ano no ofise wo wie sofo Akwasi awia mejina asanteman anem obrempota no anem ka kire o prince onsam fun no nkwase asem a wudie no asofo fun tantan na wudie no se wafo afofra men famma asanteman so ene akomfo so sofo Akwasi awia se wafo afofra men fa won semfo no nkwase asem no nsem keka no so enkane na asofo nkwasiafo bi ebi o enyansafo obo pa enyansafo agimifo ne nkwasiafo bi nkraman ya se nkraman na ne ye maame no da ye o se obi nim ya beke kansamfo ni mfrani ma asem to basa enam se odasani bia ye din kana no tu mu sa patemu na dagya so no bia nsira da black anti akoso abeduru ne na emom ene dua de stam de asofo bi no mu asabe mo nanwene na mukasa de secretary gina mutiri mu no se mu de sia ye betwa ensamfu bi amba beka bia ba mmuaye efise mudwumadie fa mu di nyina titiri no gina yen akomfo yen na nama bosom ne ensamanfo ena dodo no a o ebinom mako dodo no a egina yen akomfo so minim hwe kura na mekuta so for more than 32 more than that you menwamenu metena me kansem hunu bi o da bi oya de Kesse de obi onim bia no nim de meka na enso so no me megina puppet so ana radio so TV so abe fontentan Facebook na se for so me kase so first mercy eye be komfo eye be so first mercy maboa no dapi enye papa no ebi ase sebia mu sebenya do ni fa ya de ma be nkum hunu obi a ne kwaya onam so a obo ne bra na abontate a ade to no bom mu a ono na yiye woni nsa na nsa ye nketenkete na nso ade to no bom kese ate se kura ono de yifiri ne bonim obi a
obi aba won nkyɛn na se sɔfo asoma se ba me nkyɛn se na obeda na di ɛkyerɛ TV so a ɛne radio so ne Facebook a na ɛkamea yɛ sɛ o ya ayira wo niema obi ba won nkyɛn a obesuro sɔfo asoma se nipa asoma se abɛtɛ nkyɛn na sɛ me kɔ na hɔ na duro de yɛ sɛ oba beguma nim ase akyerɛ nipa o public yo what ma se ɛnyɛ ne kwalo no ye de ye gina hɔ ma wiase man nyina so ye sɔfo so ye komfo so ye malam so ye dunsini sese bia mo ye adamusa obi nkɔ asɔre onko malam onko kremo onye hwe fa na adamusa ondo adamusa na nanoma bia pono ato sɛ da ne dan nyina ara obi atibia dai ewuram sɔfo Akwasi awia bɛkeka nsamfu bi wakeka won nsam basa efrim na tententen enipa de ani hwɛw na emom se wanya wafofra wanya nkwasi asofo a wakodi ede sebe wayase madwoa akọ Nigeria mandiguri akọji sikaduro ede agina wasori a okote aye kotekra wa ofa oba wontimi nyensan wo ngo bantu asase so da enso wodwo wonum wo na anim de ode wa wode o madwoa de aye wonsamfu a omu ho so a akonfo na adi o matem omu wano so a ehemfo omu wano so a asofo binom oke kansamfu basa dipadi ani na ehwe wo na ahwefo ensamfu ni mfrani ma asem bi asofo aba beka no Akwasi awia beka no otia na wakoma sofo Akwasi awia meka asema kyerɛ wo se wo te se doma hene wo te se ehemfo bonefo bi a ani bra ni adwembɔ na wo yɛ bonsamfo ɛwɔ asantema mu kasete asikadwa eye na dwen so obepa asante homan ho ntoma fi abra enimu ebe kansama betumfutu agu nipa ani akyerɛ sebe asantema na se sikadwa ase abra wonima mamre ni amane onima bakosam bia sɔfo Akwasi awia drayie na ne sebe mu sebe nya do ma hene ne ye pene kwa ye huno odwane ene wakana no atumi sa patem no adagya so sɔfo Akwasi awia se wo ye bonsam and why what you say what betena santimem na wo na wo se so ofiri hino wo so ofiri hino na menyi ni se wo ye santi na ye santini a nya nipa nyina na sabia mu sabia nya do wo ya santini a wo no a wo ya santini o ahwefo nya nipa nyina na santini a wo no wo ya santini o asante se ye wonipa ene wo nimpan obi tenkran na nso won tenkran atenkran so tenkran kasa ye wonipa ne wo nimpan obi eya asantini bi na awo no nanso asante moja ne sunsum no wonye boja eninimu entinenia ma woye nyina woye de ti asante na nsem bi ebefuna no asam che ne turumu bini asem bi obeka no sabia mu sabenya ado a ebon ho na mpanimfo se sabia mu sabenya ado a sabe kafrache obi no wode ne nsa benku beche ne kura se kwai asante otamfo ni asante titiriu sikadwa hweye na baby a wotie no dakro asantema beto akacha so wasore tantan na woye no a wodo ya se madwo akɔgye sikaduro de agina wasore no a oba sabe akola ba akokora wonhwe bia sabe kaflache onsamfu a wotu edi no sabe asema me ka mesre ona ehwe me sabe onmoda emane hawo awo nyame na eche na emom ono de ne madwoa ode agina na sore yanim de woye nyina ne kwa ya wonam so nyina yenim hwe sofo Akwasi awia ebire bi atwabum wakasa ye diatamu akodrum pempen so se sofo bia oprechi a ye to collection ma no emfiri nyame asanteban Ghana man obi anim o history wabakosem wo prechi ya se sofo prechi a no odakam yesu ba ya no ontikam eye bone sofo shempa bo amienu miensa eyebone adenti na wanfa ompaboa ne ba kwa ma sabia mu sabenya ado a wasore ba na so obi oni bi enso na bisa se sofo Akwasi awia na ne cars yesai ene ne private cars ebro 10 buses ya adwuma pa buses pa o bro de wo ho ene wo se kotu na de che wodane no enti sofo Akwasi awia sa won sama abekan sa ble no na ye nyame na soma wa na bonsama na afa no wasesa eya sam sebe na sabia mu sabia nya do sabe kafrache fidie yi abo ani sunko eja na ani sunko won samfo no nkwasi asam a wode te wo no se wanyu afofra memfa ma santeman so
asantema be ya asantema nyina e ya anokye kwan frimpon e obri konfa anokye ene opim so odika na se tu odika e na kyekira asantema yi enti sa wo be kasa e di tia asantema yi ene obri konfa anokye dia na ne wo pese wo kyere sikadwase ene na pese wo kyere se wo wonim de osu ma bakosem o keka won samfo na ebebi na nsemu o kasa di asofo atema na nsem na wo de ko ye papa adum kyedua eso ko keka nsem basa say na oye all ele de ben o so do madwoa akwaje agina wasori enye bi nye de ahiani wo me anhwai osofo a wankasa osu na wo se se wo bom pa ye ma o mpa e boduru nyame ni ma o mo ni yefunu wo ba bema wo ye bema wo sebe wa wo sai o ba ye se na ma sa so yenti asema okoka nsem bi kire ye papa adum kyedua e ma ye papa adum kyedua so e ben reply asem bi yi ano yenkoti ye papa adum kyedua asem bi okan safo Akwasi awia anke benja ama ne bonton ye no onka ye o na menene ntokwa anti mo ne me pentokwa eye Akwasi awia onka ye o jaye akotofo so nawo wona wo nyame na fa na mom unyai na bebo me dia di matam a o samane bre bempa ha wo Ghana ha Yes. me ka we me o same ene bre Yes. safo Akwasi awia Yes. ja me life man Oh, some Kesse. minim sam mo ahwehwe Kesse media mutie mo kai obeka asai wo se yemfa asore esika enhwa asore ba yemfa asore esika nyedai enhwe yalefo yemfa asore esika mo obi so omfanya adwuma na emom ye de asore esika edisi asore da ye de ye wuni ene wo se wuni ene wo se omantete uye amantete papa wanya ntete yemfiri wabusuamu na wanya ma me papa ne papa bia anwo nti no ne ye wo sa boa ye gya wo se krama ya wo nama bontela woni hwesofo edidi ayinti no wo kasa bia be kasa bia no ye nsamfun na wasore da na wusiye no ka na wudamu no nya asore ma ele to collection ma wo nyom ne bo afode de ma wo nyom ne twa ntutu dudu de ma wo enso si enfa asore sika nya dai enfa nhwe asore ba wo kan sa asem no e ma wo sa be kan asem bu ba bi mom yenko tie fa sori sika ma sori ba se jikoya dwuma yenfa asore sika what is ma ebia ya me catch from say agise obi e ye ma wuni ene wo sia o man titu ye yan tro kwa e be fa so kasa o man tro se de kasa kire nipa yan tro se de kasa kire panyini yan tro se de kasa kire wohene yan tro se de kasa kire de ye de ani die no obuo de ma no enti no wo kasa sa boa dwan aboa kwa ho mfa so che wo na ahwefo de amamani abere no muntie asemu a Akwasi awia wo sa kan ye biem e de kire sebe asanteman mpo odididi yatem na okasa de tia obri konfa noche Akwasi awia se muntie o na ka akom yagin kokwenu na biti hu bia kire wo se konfa noche muntie o konfa noche e ya asantefo ne kum no ye kum no ba ntema eni etwa de tie ana etwa ne ti no ene sekai no yedi kosi baabi a gi dan ne wo no ene ese konfa no chekoju owu adraba na okoye wansa ma yetwa no ne ti asantefo ne kum no na osabe kan asem bi kwa mi tiritwie ewu ye okasa de owu a ka flache de obedina ade no ka na ntwie efiri wira mu bae na efiri wira mu bae no de o che no de di kwam tiritwie ade onima bakosem hwe nkwasase moto keka hwe ansana no kakom yagin kokuonum wie yagin konfonum momienko ni nkuti menem se watie mutie san chimisem ne nkwasiasem wo ya wayi aboa we fe no se sofo de nipa anim na wo wasore ma de wan anim nyansa obebo wasore da achimifo na gu wasore dem emmoa enkrama na gu wasore dem efiri se osofo a wo se yemfa asore sika enhwe yalefo yemfa ntua school fees yemfa mu obi oyale yemfa asore sika mfa mu obi nya adwuma na de asore sika eye esi asore dan no asore dan wo si wie no sika no de ye de bayi na obi onim nyansa bayi ena nipa tete no nipa na wo no tete no a oba betena waso dem
Why the name nyansa saa asam abeka yi obetuma onim nyansa nipa enipa wo no nipa na atete no woda dwene da sumie so edidi no nkwai sam kwai chia ne ti se onipa da sani no nyansa ni be ne bebo wasore da obeka ma saa asem we de to ho ni enim se wasore ne begu enso jimifo ne nkraman enam se wo de wo madwoa akogye sikaduro e de agina wasore nti enipa hunu bone a wo ye to wasore dem na ka saa da no a wo make a statement na wo ye no saa da na wo se ka asore libu ana meboa enso yegu asore dem eti ho ese to collection ma e bo afode ye ba e twa to so dudu awurade nyankopon emi fa di pa bone nkyero ana me be ka wasem kwa me tiri twa asem aka ye no be ma woni ma ba kosem udi wasore a na wanya jimifo bi gu wasore dem ne sebe ye tiska ma wudi ma wanya ska de din samfo a na ka wakoma no atom kwa me tiri twa asem aka nya sa na tiwo eda ye wuru ye wo kwa me tiri twa no saa da no a na abo otwie eye sebo ofiri wira mu ba fie ene ye kire nanim no so nya se wedi nipa ye wo no memendai na otwie eye sebo ofiri wira mu abade wedi kwa me a ye kire otwie nti saa da no ene o mu kire saa otwie ene ye fa no kwa me kire twie ya sebo no kum nipa bi a na wo kan nti sa wote ya nesa wanyo obi antetew wanyo obi anka ba kosem ankyerɛw na ase nantwie ene firi wira mu ba na debe ba bi ade na mkwa no wabodam nti wonim de wo kampo wana kyerɛw sa ba kosem efiri hene fa ansanda konfo anokye wanya mfiri asase sumpo na ya ehuni biam no konfo anokye ne wode sekan ne si wa kanche se asantemam wo nyina no ɛhɔ saabia no ɛbɛyɛ center ɛhɔ bɛyɛ ayansabia Kesse ɛno ntina omkosi daya gi dai no a yɛde konfanokye din yɛ dai ɛto so fɛ wɔn wɔ hyɛ saa nkom no ɛreto hɔ konfanokye de saa sekai no ɛkanchi de si hɔ sɛ saa sekai obi betima tua ne wɔtu sika asantema yɛ dai ase ɛnam santi Akwasi broni efra bochimam ɔmo de machines ɛbɛ so sekai nim sɛ kɔmo de machine bɛtwe ɔmo yɛ antimi atwe da bonsema konfanokye de bonsema santeman de bonsema sikadwawate abrofo bai amamansu fo bai omo ye be yabene yekuta machines akese ye de ye yase kebetu sword no sekai no e de free form omo ya emfa machine bi kura sesei so ni maba kwasema kokosua edimfie bebre kura sa na konfanokye oyira na kira kwai wate ya woto ke kante kwasi asem teso obegu sikadwa hu fia na obegu asantema hu fia na aboa nche onwe edru baby omo be ya se kombetubatu sikai na se afna no omo ye omo ntumantu aseti de beba na se wotwa na ntwa na se oyire wonsam ase betu enti afna no eyi na tua so no obo be fa yirma me kan bra be fa afna che menkyerɛw enti sika eyi na tua so na afna no ne pono a yekuta mu no fa afna me bosom na tam afna na ba ko bremi esu bu firi so ontimi ntua se da ena hu sapa tumi wo baabi na oduma nko obo ade obolobolo bo ade no obo asante fisa asante ntimi ntete da wona wo so ye hwan wona ase ye diai obo ada ontimi mfa wontoto asante da enyankopon na aka nyame na ahira nyame na diama nyame na dia dom na ma umpau obua afane bi da sire no kro afabra na mfa nkyere nkrofo wahu sei wei afana we bi na konfanokye kasa e we tetewa afana we da tano tete ade wahu no nya na ade o so many years, more than 400 years me na comfort and comfort kope ebreso so ti omo ya se kan si wo se no afa wi a kira aha no na ye dai we ne bufiri so ne se kan no amu de ne si ofi se tumi wo baabi ne se wotibi tu ade no a na wo kire asanteman ase na watu asanteman ase ti na asanteman wo na wo so te se de wo so kura wusa pati do abeke kan kwasi asem wei
Ebe gu chese o pese gu asantema mfi ana pese gu sikadwa mfi Akwasi awia so wonnim nyansa na se wonni ntete ne wanye ni papa wanye ni pa me anwo na se krama bi na wo wa o kasa hweye o fa men fan ko sikadwa so men fan ko asantema so men fa wasam ko bi konfa no che so be ma hweye na sebe krama na ni nso ade na nya boliga dwom be kan Akwasi asem wafa hwadi konfa no che kasai ehyenkom e de sword no sekai no esi ho emfie de wo bebre ansampo na obegyina fira asase so na wo be kan Akwasi asem be kire pusama kese se konfa no che ye twanity asantefo na twanity e na e wo bantema e na e wo wunni ene wo se wunni ene wo se ya o man tutu ye ye funa wo ye fun bone abeke kan Akwasi asem wei na ni pato wala ni pasho wa champagne wo so ye sofo bompa ye na wo ne enhwe wo asofo anu omna mi obi ekutama o ma yesei akola ba akokora wa bo pampers da wa to pampers da wa sia yiwa o sore na obegyina TV so na betra puppet na ke kan Akwasi asem na wudi atem na ye kwasia bible so ye kwasia wo ye ka kwasia wo ni kwasia mi aboa efise o kasa gina ye moadwene efise mpanimfo ebetu mpanimfo no so obi ye nkwasiade a yesi we de wo ye moade emoade hesi wo ye moade emoade na wo ye wonya obi ntetew wonya obi nka asem nkyerɛw wonya obi wanya panyina mana ntetew ankyerɛ kwa efa so kasa asante ye kyerɛ ntete ekwa efa so nante ekwa efa so didie ekwa efa so boye bra so obi nante mpo no okwa a yetumo sɛ nipa okɔ ye santini ye nante mpo danso efise ye tete ye nya ye sɛ wo a ya ye wo sɛ nantwie na wo wa wasia wonni no se ne kokum konfa no che wonni ene wo se wonni pa no wo se ene kokum konfa no che hwa ne tie ya nya dua bi amu amye se kwa abofre kwa champagne woni abu asise ayi apoka bayere wo ya nya di papa bi abu adwai te se wo wa wo nse dua nse homa wo na abeka se tie asanteman wa champagne krama eba en krama ne ntwie na wo na wo kan Akwasi asem na sa wo yetiti wo yie ena se nipa na wo a ka wo kasa tia santeman a ka bedwunu ofisa santeman na wo bo bla ehwa na obi bia wo aboa che onwe wati hwe me de ade ba kwa mi chiri ne se oba be kasa tia santeman na sikadwa wo balanfo kwa champagne ne te se wo ye nananom kokonkosa na ugya begu ana so ogina nifa woni mkwaya nananom fa so bra ye ne se omutwa to ho a ene waba betra ayi I want to say, Nkwanta side wa wudi wanya ba bia trene wo teta wo to so keka buasem no woni kwa fa so a asase ne beda ho kwa sia yiwa wa mede nananom asia meka asem papa bi am ye ntie wa krama ba te se wo keka Akwasi asem na bi betwa wo kapa wo wa wo boni a wudi no sumase a wo fi se wa ye ayi patako a wudi odwango madura ho a wa dwene ye wo se wudi a wo ye obi nim Umadwa umfa nkwa no umadwa na de gina wa sorry wa yase madwa kotekra wa te se wo ko fo ba utimi fo ba so ngo kotekra wa onima kotekra wa te se wo wodo umadwa gina wa sorry e wo sorry ke kan kwa asem Morgan e ba santimemu a Methodist book depo e ho nana ekewo no oprichie ya bi atemu a ensese nipa eyesei sese wo agi wei ewi akire Morgan ni wo kura anyefe ne first car VW bus Morgan Same boa santeman obi oni meka emfa me comment me to asie Morgan na no asem nti wantima ntia sori oso tekam kura e boni enso the first guy VW bus VW o type na bus ni bi eno bi no yisu mo sori ana mo ba wo fla mo be keka nsamfu mfani ma asem ono bia bi atwam ko ayi sofu bi ba pankro no e be keka Akwasi asem sa bla papa konfo ya jamfi mu bleso But did attempt basa ene ne nsem okan ene sofu tuntum ene wa yusu ene sofu awapo wa yusu ai se kokokokoko sofu tuntum te same ene wapo oso tena kam kura e bone Yesu wa ntena kam opichina adaka mu e bone enso ne sofu otika kesiem heavy duty ene otimu ene nipa tuntum wa esi yegom nyame betuatua mo sa asofo no kabako
madwem bɔne ekuta mu a moyɛ madwem sɛ mobɛsɔde yɛ tie sikadwa ɛne asanteman ɛne yɛ akomfo mo guase baako wadwem bɔne nti ɛkɔyɛ afa so abɛka sa sɛ yɛmfa sɔre sika ɛnhwɛ asɔre ba yɛmfa ntua school fees yɛmfa sɔre sika mu obi nya adwuma na wonim sɛ obɛka sa asɛm weda nananom na wɛke wo ma wo yɛ sa kwasiampa nyini kraman na ntwie ba na me betua wo kapa wo kwasi awia